Hesekiel, Hesekiel, ti baako. Na afe a ɛtɔ so 30, bosome a ɛtɔ so nan, da a ɛtɔ so num no, bere a mewɔ atukɔfoɔ no mu, asuo Kebar ho no, na ɔsoro bueɛ, na mehunuu Nyankopɔn hɔ anisoadeɛ. Bosome ne da a ɛtɔ so num, ɔhene Yehoiakim tukorɔ afe a ɛtɔ so num mu no, Awurade asɛm baa Busi ba ɔsɔfoɔ Hesekiel nkyɛn. Kaldeafoɔ asase so, asuo Kebar ho, na ɛhɔ Awurade nsa baa ne so. Na mehwɛe, na hwɛ, ahum bi tu firi atifi fam bae, mununkum kɛseɛ ne ogya a ɛtoatoam, na ɔhran atwa ho ahyia, na ɛfiri mfimfini, te sɛ sika ne dwetɛ mfrafraeɛ a adɔ ahoa ani ogya no mfimfini. Na emu na ateasefoɔ baanan sɛsoɔ bi firi pueɛ, na sɛ wɔn su teɛ nie. Wɔwɔ nnipa suban, na wɔwɔ anim nannan, na wɔn mu biara wɔ ntaban nannan, na wɔn nan yɛ turodoturodoo, na wɔn nan ase te sɛ nantwie ba nan ase, na ɛho hyerɛn sɛ kɔbere a wɔatonom ho dɛhyɛdɛhyɛ. Na wɔwɔ nnipa nsa, wɔn ntaban ase, wɔn afa nan, na wɔn baanan no wɔ wɔn anim ne ntaban sɛɛ. Wɔn ntaban no toatoa mu. Wɔnnanedane wɔn ho wɔn nanteɛ mu. Wɔn nyinaa kɔ anim tee. Na wɔn anim no suban sɛ ɛteɛ nie. Wɔn baanan mu biara wɔ onipa anim wɔ anim. Wɔn baanan no wɔ gyata anim wɔ nifa. Wɔn baanan no wɔ nantwi anim wɔ benkum. Na wɔn baanan no wɔ kɔdeɛ anim wɔ wɔn akyi. Na wɔn anim ne wɔn ntaban no mu apaepae soro fam. Wɔn ntaban mmienu mmienu sisi anim, na mmienu mmienu katakata wɔn nipadua ho, na wɔn nyinaa nenam kɔ wɔn anim tee. Deɛ honhom no rekorɔ hɔ na wɔkorɔ. Wɔn nanteɛ mu, wɔnnanedane wɔn ho. Na ateasefoɔ no suban no, ne su te sɛ nnyasramma a ɛredɛreɛ. Sɛ tɛnee. Ɛno na ɛnenam ateasefoɔ no ntam, na ogya no hyerɛnee, na anyinam refiri ogya no mu. Na ateasefoɔ no de mmirika redi akɔneaba te sɛ anyinam. Na mehwɛɛ ateasefoɔ no, na hwɛ, na nkyimiiɛ biako si asase so, ateasefoɔ no nkyɛn mu a n'anim yɛ nan. Nkyimiiɛ no tebea ne ne yɔbea te sɛ sikabereɛ boɔ ani. Na nan no kura suban korɔ, na ne su ne ne yɔbea te sɛdeɛ nkyimiiɛ biako bia biako mu. Sɛ ɛnante a, ɛnam n'afa nan so, ɛnanedane wɔ ne nanteɛ mu, na ne hankra korɔn ma no yɛ hu, na aniwa yɛ hankra no ho amaama atwa nan no nyinaa ho ahyia. Na sɛ ateasefoɔ no nante a, nkyimiiɛ no nso siane wɔn, na sɛ ateasefoɔ no ma wɔn ho so firi fam a, na nkyimiiɛ no nso ama ne ho so. Baabiara a honhom dane korɔ no, wɔkɔ. Deɛ honhom no rekorɔ ara na nkyimiiɛ no memaa ne ho soɔ wɔn nkyɛn mu, ɛfiri sɛ ɔteasefoɔ no honhom wɔ nkyimiiɛ no mu. Wɔnante a, ɛnante, na wɔgyina a, ɛno nso gyina. Na wɔma wɔn ho so firi fam a, nkyimiiɛ no nso mema ne ho so wɔn nkyɛn mu, ɛfiri sɛ ɔteasefoɔ no honhom wɔ nkyimiiɛ no mu. Na biribi wɔ ateasefoɔ no atifi te sɛ ntrɛmu a ɛte sɛ ahwehwɛboɔ a ɛyɛ nwanwa ani a wɔatrɛ mu akatakata wɔn atifi wɔ soro. Na wɔn ntaban tenetene sisi anim, ntrɛmu no ase, na mmienu mmienu nso katakata yeinom ne yeinom nipadua ho. Na wɔnante a, na mete wɔn ntaban no gyegyeɛ sɛ asuo bebree gyegyeɛ, sɛ otumfoɔ nne, huuyɛ gyegyeegye a ɛte sɛ ɛdɔm nne. Sɛ wogyina a, wogyaagyaa wɔn ntaban mu, na ɛnne firi ntrɛmu a ɛwɔ wɔn atifi no so. Wogyina a, wogyaagyaa wɔn ntaban mu, na ntrɛmu a ɛwɔ wɔn atifi no soɔ no te sɛ hoaboɔ ahennwa nsɛsoɔ, na ahennwa no nsɛsoɔ so na obi a ɔte sɛ onipa nsɛsoɔ teɛ wɔ soro. Na mehunui, na ɛte sɛ sika ne dwetɛ mfrafraeɛ a adɔ ahoa ani, ɛte sɛ ogya, emu fam hyia. Ɛfiri deɛ ɛte sɛ n'asenem de rekɔ soro, nanso ɛfiri deɛ ɛte sɛ n'asenem de reba fam no, mehunui na ɛte sɛ ogya, na ɛhran twa ho hyia. Sɛdeɛ nyankontɔn a ɛwɔ mununkum mu osutɔ da teɛ no, saa ara na hyerɛn a ɛtwa ho hyia no teɛ. Ɛno ne Awurade anuonyam nsɛsoɔ no tebea. Na mehunuiɛ no, mehwee ase de m'anim butuu fam, na metee ɛnne a ɛrekasa.